asɛm we ma aka bɛbɛ nkɔkɔ wahu ne osisi sampa abonofo na no ohu tuo bodom na me aya na dom am pese bi mfa mɛbɔ so nso bi omma be ni samani odene na wo de si amatwa na mom ne America me se sabi mbuade papa asantefo akonya kɛseɛ bewura ma no ntra ne da na mom onilile mu nyanya ne dia kasa pra no ene dia onje ba bi kura ye ne dia no hwɛ ɔde haw bɛba o ka sɛ ɔyɛ ndia na meje ɔyɛ ndia na meje na nipa no bewu a wana baba so mo na no pa ɔjɔ maka ne sɛ yawie na sɛ sɛ ne ntu ayɛ ba ye sɛ ne mebɛka ho asɛm mo mobɛtie amana atom nua Sumanhene na bi akɔto maame Sunyanhema na bi akɔto maame Domase number 1 hema me madam for mrigu Paramount Chief a obaye na bi nkonkɔto nana Domasuahene na bi nkɔto nana no ma bɛwo Domasuahene titro nana Jana ayabiafo Cries onne obiem na amanfo wasamre dwumadi abade hye mensa no ese ni tiawa ne se okwawiye ana chairman enhuye nye ono na mebeka nyina ni bade chairman no oka ne se won nyina wanhu ne obaye ndikase wahu dia na gese kama wie so maka ne se ya wie no bia ne mba ya adwene se dai oyeda Kɛseɛ ne da Kɛseɛ wo bunomanim ha ne se nsoroma entenka bi apie ye bunomanim ha na nya ba bia ma mesi se Domasua wo hwɛ na niema ya hu ne ba keka nka se me na ba ma adaje ebeboye na we se mama no so a ye wo mrantie bi ba wo social media no so be frɛ be ho freedom fighters bi ne ba wa amre Twene Jonas nom Sugar One Frema shows binomba wo Germany titro Ohene David or no dikane mamte nanai enka na dabia mafidie ne ndehwe ho ono enam ne so ne anwonwasemi na Domasuahene amamkwane na nema baha samre ade tiawa a meka ne se ansana ne ende bae nde betudwa abonofo yahia sei na mwahadia nga da ameka bi na no se huhu ade bi ekọ so wo fiapre mboa sao fiapre hene nye ne bono ha boa fiapre hene me de abakwasem awom se nnua o ya duanani sam so nya duanani abakwasem kakra nim no na saase na ote no nya bi ne de man sa baba de man no be ni entam ha wontio anya Domase fo ne mahu sa nya Domase kura na onko Yesu nyane nya ba ne ba wa no ye den ni nipa ma wasase watena so akoko ima ba bitina na ye hobone Davida ima ba bitina ye hobone Davio opa man na ye kwa papa so no ye sere ne ye kwasere ye wura Domase hene so ye sro dan fu iba bia ise ni kuro na ba no apaja ye mpaja ye nguso no ye no ofa Domase hene achi wo tisha baby na Ghana me bokoko Ghana for na sanka bibia mre na so 70 ne yi ha akrache fo obia pa onyeda on punch na de be kan se ne dictionary wo bia fo nsomboa beka Paramount Chief na chi bibia ni wo bio Davida kasa ngoye ne asante fo aka Paramount Chief achi onhwe Paramount Chief benachi ohwe brofu ma na chi no bi ni obio dabio asenwe ya aka na Ghana fo hwajeje niam no so dodo Otumfour oyamahene sa otimi momahene Davida Otumfour oyamahene otimi momahene
Enti Dumase hene Fia pray hene. Yes, Rono. Otumfour asante hene. Ontimi nya no man hene. Me, so far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs, Otumfour ontimi fa man hene ma abra me mente asie. Enye possible. O tasao. Kwato kura oka meda mabuso na mkura medam ama abrofo baba bayim. Na men kam na mane nya tentene. Ye nua Fia pray hene. Otibia asase so wo bono a mo amra na abonofo nipa na otena asase ne so no yamfa janto anko na nanamanim enko srabe se wo ba na de ne mu ayeduru ne ba ma ye kwane yempaja Fia pray hene mente yi oye manyena na ma asase age biaga na mo asase oteso no ye bidia o kasao on shout Otumfour ase onye ne moja media kakra nim no se oye dangerani akoko ne mane nama okopie tachiman obabe pie Dumase number 1 na sase na oteso no ba oye ne dia prekope na nya ono no be hira obia mentia se Dormaahene mentimi nhira Fia pray hene nya na manhene nipa betima hira no amana ye manhene eye Dumase number 1 se ya ne den kamasem wo be mabu maka ne say awie no na ne ende batoa so ne say nokure ni abonofo ye wo binim wo Ghana ha ya but how but baba bi na ya ne bade how na ba kono ha na no hu sampa ahemfo banye mienu hene ba akoto na opese wa opese oyi ni firi ho asenwe ma aka baba nkoko wa hu ne osisi sampa abonofo na no hu ti obodom na me aya na dom ampese bi mfa mposo nso bi omma be ni samani odene na wo de odi ya matwa na mom ne America me se sabi mbuade papa asantefo akonya Kɛseɛ bewura manu ntra ne da na mom onilile mu nya ne dia kasa pro no ne dia onje ba bi kura ya ne dia no hwe ode ha obeba o ka so ye ndia na meje o ye ndia na meje na nipa no be wu a wana baba ba so mo na no pa ojo maka ne se ya wi na se se ne ntu aye ba ye se se na me be ka ho asem mo